Amen. Nyamia wodo yen pai boni se obema wonsa so na wakoso akasa che wie na yi a boni fusam edoso yi ma wo mansi pi ensita ne yensum kodro wie ye wo Yesu Kristo di mo. Amen. Wona tumidie nyina ye wo di Awurade kasa ene de kasa na ji won wa yira kasa ma wo manya nyina so papa bisa we nyina wo Yesu Kristo di mo. Amen. Ene adofonom ye kan Roman from manu Timothy. Romans chapter 8 from verse 31. Romans chapter 8. Roman from manu Timothy yimu diasaba akoni diasame no. Ose na afa ye besi ye no ho den. Se wonyankopon wo ye ne afa kwan no ni ye mbedi asie. Hallelujah. Amen. Se Awurade wo afa kwan na no bedi asie. Oso ni asase wura no. The boss on the assassin, dear to me in I and India, do to me ye piano, dear what didn't Kunimana Broso, I say 10 minutes in years, so what farm? Ah, so what farm, mammy? In could be any farm. A rabbi would tear me, a branch would tear me, and now would tear me. Me say young coupon war farm, then couldn't be dear, what dear, hey, what dear Samuel. Was it the one coming ye or no running back? Nemo ye 90. Wo ye the Mayano, a bayer den on 5 yen soon come home, and medum yen. And it a chance so we yesua, now you couldn't be a name. So for Christo saw crying qua, no bottom your brabodia, was it? Ye bessie yen muday, so when young coupon were yenny afar, why the near baby verse 35. Imodia senum wine or better tiani Christo dom ahuhiana ahumetiana watayana ekomana adejana ameninyana inkranta was said ye watcher say wonti wokum yenda nyina obu yen senyantra wokokuyen dansi yenu nyina mu and ye nam dear what door ye no so dim kunimbrus. Hallelujah. Amen. Oh, your door ye no ye nam so dim kunimbrus. And ye topic here the triumph of the godly. The triumph of the godly. And yet onyam some penny kunimudie. Nia was so young coupon in kumidie. Nia was some young coupon ye no. Ninkunim die enya de okwa asori biara enya de otie mi radio studio tia me de me nkwa asori bia me sofo ano no da bi mo amote say nyinam enya Awurade na mo som no so atiase onyankopon si mi enya ye hu nhyehyia mu ena atia ni asori bia nya ntime nkwa asori bia me enya asori na mfiri mu be preach kire wo asori papa wo ho nti wo asori no na enya ene bredi pa life. Baby, I would be a deeper life as sorrow. Call Benyam some papa tea, so at as the tintrafie. Baby, I can somewhere. Ah, you can't crown. Call Nakosum, dear bell will be a cosum womb. Nenya when your main church pa. Now, yes, aqua heaven. So at as here, and it was say when young coupon were near farm. Hallelujah. Why the near BDSC, the triumph of the godly. Say, Nyamsum penny ninkunim die. Nyamsum penny ninkunim dia. Oh dear. Radia some ye who say, I say, assassin so way, yet happy year air cosson. Hunam, ekutia, home, and a home so kutia, hunam. Na nina mono one butter a radiohono. Omuye kunim die for hallelujah. Amen. If he said a radical home, no bedding kunim ewo Yesu Christo die mo. Amen. The intimate planted the strategy of the enemy. The strategy of the enemy. Or time for that coin, now definitely coin. Our first war, now what you could hear a for one, the strategy of the enemy. Yenche Ephesians chapter 6 from verse 10. Ephesians chapter 6. Episode 1
etinsia yimudu wase die akyire no moma mo honya den awurade ne na hoɔden tumi mo o Kristo ni nye careless o Kristo ni money bi na som abrabo o Kristo ni won tata fedifo tena bia won yegina won anya yonkokura ani won a empe nokure won nam kwamboni dabi o Kristo ni die dabi dia wo pe heaven akro no ohwe no hoyie ento ase die akyire no o Kristo ni muani na ho momma mo honya den awurade ne na hoɔden tumi mu afane ye power no wo mon Nyankopɔn akodie ni nyina na motimi agina no obonsam na ede adiesie Nyankopɔn akodie ni nyina Nyankopɔn akodie ni nyina efiri sɛ enye yeni mogya ne honam na enya oka mogya ne honam a woka emogya ne ho enipadua no onipadua no mogya ejina yemu yeni enipadua nto se wo pa kyese enye wunua no na enya wo busua pani no nia wose wo mpe wasem no nia ne no wo adwuma mo twitwa na ntirim no nia wo kasa tia wo no nia wo taa wo no enye honam ni no di o hye kyire pa no obonsam efise nyia ni mogya ne honam na nya nemum yeni mpaninie ni tumidie ni wiase summu atumfo ni ahonhommoni a ewoso honum omo ne ani omanya wati wiase no eno honhomoko ene da ho atamfo pa ni udi asie no mfo ani huwo atamfo pa na empe wuye no umfa wani ise enhuwon anunti wose yeni sa obonsam na kwano no wonnam esumatumfo ahohommɔne baibonsam baifo so ene dinsamone anunti wose yemi ho ye din a yebedi won so enkunim otamfo no ne hihye ebi ne sen Bible say omma disu obewia no wakum no asɛe Yohane asempetidu yimudu ene de kan sɛ wɔpɛsɛ wɔsɛe woyɛ ogidini a wɔpɛ kwan bi no asɛe wadanse die subampa wo no ne yɛ pa wɔpɛsɛ wɔsɛe no. That's the goal of the devil. Say ho betichima wakɔgyina baabi akasa monhwɛ o Kristo ni no monhwɛ ɔsɔfo no kanyamsɛm no monhwɛ deɛ wɔse wɔyɛ Kristo ni monhwɛ na brabo deɛ tosum yɛ no sɛ aya no ɔde abamubuo timi ba yakwam opeso bu abam na afi obeye se die kra die nti na o se meto aso kra asum nyame mabompa ya se nyame ntie me ye tosum ye nsan se opese wani da so a wo no efiri ho na woni ade da so bia wo awradim woni ade da so bia wo awradim de tos na se opese wo wonya asempa ba bia nkan fa nyankopon ho eni adanse nka se Onyankopon ye ohene onyame wotumi onyame ye nkunimdie ni obonsam pese wonya sa kokodo na wonka bibia mfa nyankopon ho afi de aya oye ne se opese ufri nyame akwa mu na heaven kura wonya bia nko ebewi ase heaven kura wonya den wonya bi nko obonsam go pa no. The strategy of the devil. A quite offer say or saying Nanso and Niji Samni say. Say a trust wo Christo moa in Kunimudie any yen. Hallelujah. In Kunimudie any yen. Near Bekosu Edin Kunim. Ye Yanko Pono yesum no. Obetimi aboye ho ban obetimi agiye te se Shadrach Meshach ni Abednego kaye no ye Nyankopon no betimi agiyen afi obonsam afi de sum bia mo enu ntina mini a wotie me ososum Nyankopon ye no nyame nhira aba obonsam yo po ye na ni nyina no wonnam nipa so na ayo wonnam nipa womani na ho Wanwa nyampaibofo wanwa treni abrabo etoda bia ne ane no kwa asori krobo nsantene fa nu nwo kutiaw wanwa ta anwo hia na kutiaw Judas Iscariot
Waka Yesu, Esia for du mienu so, no bonsam yusu no, na afei okope sika, opesko, okope sika, no koton niura, ekwaje, enwitebna biasa, wantimi afa anye hwe wa abrabom. Wahu, enu nti no, emri bia na Bible nti na radical chance, momma mo ni na ho. Na monwen efisa motamfo bonsam wo yeden wo denam obubom se jata hwehwe di obeden obenya no amene to Kristo ni de osom woni da ho na ho ye den wo Nyankopon ahode mu na hona utumi die no ahone sansa ukwati no a untimi enya hwe edimba point number 2 the steps of the godly nya wo suro Nyankopon Nyamsom pani no nanamontuo anamo a wotuo ekwan ofaso eye ne niema no wonyanyame mu bambo wonyanyame mu entwesopa sa o Kristo ni nanamontuo hwe Psalm 66 anyimo dia sen aduosiansia yimu duhotwe Psalm 66 verse 18 ose Imu edunwochi ose semidi ahuhudie echira midi ahuhudie echi makoma mu a ankerade ontieme semidi boni bi sie makoma mu a ankerade onyeden ontieme nti otini ni no ohwe no ho yie na wamfa boni bi anhyenimu mibia menani da ho na osefo no entimi enya kwan enwura amesei na kwa enunti efisofo nwa no etinsia yimudumiensa ekro no Ephesians chapter 6 from verse 13 yenti monhye Nyankopon akodie no nyina na motimi agina edaboni no mu na moye ni nyina wia mogina ho enti munyina ho emfa nokora emmomasene akodi edi kan yedan nokora o Kristo ni kan nokora ba bia obekobia kan nokora ba bia obekobia nokora eya akodi ekese emayen nokora na monhye training katabo training wase no ni nkatabo kanis teteno asojafo no na sabretuo ni ho bomb ni ho eye pia ene so ene ade kon pia ane sika ene ade kon enti what dadie katabo katanobo enti ye topia no no abobonbo a entimi nwuram dadie bo dadie no hwera na frato trini wo se eye nkatabo Training the dra or training drawer. Hey, what time for the betu ajan humu. No what time for the be biara obenim kuguo obe som fidie nanso what hey wo be batram what time for enwa ebeyi no onwa ne beyi no so aniti training brabo enshane won wa wakoma mutie na ono obedan obehunu Nyankopon ti na David say sabidi amumu ye besie me mu aka Nyankopon wonye dan ontie me dia wuhudi achi a wontie me to training ni wanam a wutuo ni say obomodin say wo training abrabo no ontoto ase training abrabo no okura mu den anya dia wo tutu na se hwe gidifo di nkunimu nyina training abrabo ena bua won enu ti ne amfra bia no yi won hu firi mu na wonyankopon akoso abon ho ba hwe de toso se momfa asum bia sempa no hu ahodaso enhyehyɛ mo nan the gospel preaching o Kristo ni de udi wo ka sempa no udi Yesu ho adanse o preachi sene ne boyefo nso be sachra so ye Kristo ni ntimi mie wano na wuni adanse a na ne wo Kristo som no enye papa esan say Bible say onyankopon do no hyeyen
One man do not program, nothing ka one massa, one person be a yira. Ewo ponimuno, we your sampa kenya, won kenyam samsa, won kenyaska, won kasa wo benya krame rade, won kasa nipa be satra, we your beer, wo so kranya mi asema, o bota de kenya mi asense, e nipa be hu Kristo. No asatra no asum Nyankopon eye, enuntina ya ye betra ha no. Enya bibia ye pe, na mo wo nkwagye wo a wotie me. Wo tie me wo be hunu Kristo no asom yie. No anante kwantene no so no enuntina ka Nyankopon asem. No gini ni bia no o so ye obotai se dan na dada be die Awurade ho adanse awie na mu o se nyansam pakafo mapa ka konkro yasem ka nokra etwibone anim so bone esokra yemodunsia ni nyina chi no monkra gidie chem gidie echem a mudi betumi adum obonefo bema edar ni nyina. Bible say the just shall live by faith. What ni nam gidie so na beden ebetnase obenya nkwa no asom Awurade akodra wieye ani nti o se gidie wonyam mimu gidie wonyankopon asem eni se wo hihim kura otini ni anamo dada anamo no eye gidie ni gidie wonyankopon mu no ehona tumidie nyina ewo de tosu bio na momfa nkwagye dade eche ene nkwagye dade eche salvation nkwagye no sumuye. Job say ni mudie no mentoto nase ni amehuna Awurade ni kuramu na memma obiara anyi mfiri me nsem. O say Nyankopon ni nya atomfo ho adache won wa asum Nyankopon biara kaka yenim che nyamsompa ni apam ahode no o say oni won ho adache kura aninti ogidini o say wo hwese won kwagye no kuramu o ma bibia ntwemfiri won nkyɛn and every to say kim set abenya ho ekwan bi awura wa bedi ensamone afi o say the toss we only hunhumo enkrante humu enkrante a eni Nyankopon asem eni den Nyankopon asem me de wasem akra makoma mu na manye boni bi enti no so di Nyame asem ekra wakoma mu a ebabua na wadi nkuni Nyankopon asem no eno ani tumidi a eboayen emra Satan eso Yesu hweye no wose watro se wodi Nyankopon asem ene di no sunkunim ogidini emfa wo Nyame asem eni agrokra esanse eye tumidi ekese yenko Hebrew forma no 89 yemudumi no Hebrews chapter 4 verse 12 Hebrews chapter 4 verse 12 wose ne Nyankopon asem no won kwa. Hallelujah, amen. Na ehodi na ahodi wo mu na eno na ano yenam srinkrante enfanu biara na ehwremu koduru se epapa wokra ene honhom akwa ni echimu na eye akoma insusuye ni adrimu temufuo aya akoma munsusuye eni adrimu de temufuo wo chia na achew se ekwan ya wo kwa enye kasa wo kan enyo Kristo ni kasa no ni ewu susu hu yi ewo adwimu no eni Nyame asem nko onyame asem no enu ntira nyumtrofo no se eni me na se kanea ne me kwan so han Nyankopon asem no eni ye na se kanea ne ye kwan so han Awurade asem ne ti mu a na wo sua Nyame asem Bible no sua kenkan na so kenkan na wo gira so bompai a ena Awurade betie wo hwe Bible mo bo se Moses wo kanya ko se kai wasem
kai wasam nia wo kafa wo ma ho wo gyina so bompaya awurade ye ensenkyene saa na asomafo no egira wo nyame asem so bisa ye na awurade ye ma won enu ntina nyankopon asem ahohia wuntie asa wutie nemo mane ye omu adwuma na so abapa na ne nadi nhira bebrewo eno ena di nkunimdie ebebre won so da na no nsi na be me na si wiye hallelujah amen safe na wutie mi a ene ye topic ne the triumph of the godly nyamsom pani no nia wo surade no ni nkunimdie ya hwe point edi kan the strategy of the enemy what time for no na defe de kwan ya hwe de tosumi no the steps of the godly nyamsroni no na kwan ne ma wonam so said you see ebo na brabo ne de ode no ho atoso nyame asem ne di twato the promises and watchfulness of the godly boshe ene onwen a ni osuro rade no onwen omonye careless ni nyamsom pani no said you see nwen na otamfo no enya no uko Peter nwoma na edika na etinum yimu enwotwe no 1 Peter chapter 5 verse 8 or say muani na ho monwen efrisa motamfo bonsam no nam sejata obubom hwehwe de obenya no amene otamfo bonsam obubom sejata hwehwe de obenya no amene nye obia no betima amene won wan sacha de omene won nemo wo a wo yi ogidi no o say muani na ho na nyan ye nyan won paibom ye nyan wo treni mu ye nyan wo subampamu ye nyan se ye trase ni asum nyankopon yie hwe Job amane ba ye nyina no Job sanka wanye ewoyi ena nkoti ho na odi nkrofo ne namfofo no ho asem hyed mu a kerade entie no erade mani ni nkunim hwe Job chapter 42 verse 10 no wose na Job na Job born ne namfofo no etisum paye no erade dane ne deduadam no na erade de adia Job nyaye no nyina emohum mienu ma no hallelujah amen namfofo no a ebe kansem hunu kansem enim kan trogu no so wo ye di bonye ni waso de nti na amane ba wo so mu ni bible amane ba di bonye ni so amane ba oteni ni so bible mpo aka se woteni ni amane do so nanso ni ji sam se awrade ji ni free ni nyina mu Job ha wonyankopon se no bagina free ni nyina mu no awrade hwe se ne namfofo akasa tia no wamfa won ho asem anhye mu wamfa obi boni anhye mu wankasa wo mo ye mo ye me seso menya tumi mekyra mo se ne amokekan ina ye nsanhunu dabi wanye sa wode che won no wobom paye ma won esre ma won se de nyankopon behu won mobo no agye won ene wo nyankopon edane no awrade yeye ate fadwin patras wate trust me who say okoni nya honam ku and it is one fan che wunia no one fan che wo fa no one fan che wukunu na na wo yire no wo ba mo ye bibia tie one fra ko mama fan cha awrade so won tie wo mpaibo awrade won tie wo da yesu aka o se mo gina ho bom paia mo fan che mo gina ho bom pai mo fan che maminkai marko asempeti du ba ko Mark chapter 11 verse 25 no Mark asempa etidu baako yimu aduonu no wose na se mugina ho bom paye a na wo bibi tia wo bi a momfa nche no na moja wo wosoro no nso de momfom so achem na se momfa nche a moja wosoro no omfa momfom so nchem da ati so wo wan fan cha enjane fan che aniti enye waye mi de enye minti fan che no sofo de obeka bia mintie onyame so ntie wo de wonyankopon ti enwesti utam kra
and waste you time. It's answer Psalm 45 verse 5. Psalm 45 verse 5. Otini ni babia, otini ni nkudim diewo. Psalm 45 no verse 5. What say? Wosona yenam sum ahuhiahiafo no guo. Hallelujah. Amen. Wosona yenam sum ahuhiahiafo eguo na wudi mu na yetietia won a wosori tia ye no so. Wudi mu Awurade di mu. And it is Awurade se fa chana so fancha. One mewo. One quotation quoting the first year. Romans chapter 8 verse 31. Was so nyankopon wo wo fa. Why na do bedi asie? One and nti uyo jidini a dedi kan se osomo wani da ho. Osomo wani da ho na unye wo mpaibom. Yes say monwen na momom paye no aye den. No an konso hwem. The tosmienu say bibiara abatwa free Awurade anim no te ho free ho. Bibiara enfra bibia nim se nyame ani nye ho te ho free ho. The tosmien say onyankopon kodi a yabobo so ntreni abrabo. No kuraka obeka nyame asem na fei obetrase edu gidie wagye nyame adie no krampai bomuara no akoso di nyame asem aye adwuma no oso kura mu dendende hono nkunim die wo afei amane mmeremu to wo ase maba mu buo bi ama nesi obonsam kwan ne bible so si no kwan obedan obedwane afiri wo nkyɛn ye tosu bi ensiansa kosinya gidi onyankopon emuda ye tosu mi ensa looking unto Jesus hwɛ da so hwɛ na wampaba na kosu hwɛ a unkunim die no na abekosu adi nkunim ewo Yesu Kristo di mo amen nkunim die ba ya wo die na Awurade nso ebebo ho ba hwɛ Jeremia etibaako imudon kron hwɛ otenini otrasema Awurade a hwɛ de Awurade aka fa ho hwɛ de Awurade aka fa ho onyame bɔhya ohoma wose na woni obedia kon nanso wontumi wo hallelujah amen efri se meka wo ho wo Awurade mo ne yedi nkunim o efri se meka wo ho na megye wo Awurade asemunie hallelujah amen wasi atamfo no bedi asie na nso onye dan ontimi wo Psalm 34 verse 7 anima dia san and 9 yimonso wasi Awurade abofo bo won wa wosro ho nsaban hia na wogye won hallelujah amen Awurade abofo bo won wosro ho nsaban hia na wogye won yimo wotwe monkanhwe na munhunu se Awurade ye insha no nipa odwan kotoa no Awurade akronkronfo waho anya Awurade ne bonyefo anya Awurade ne bonyefo wo se Awurade akronkronfo munsuro no na bibiara remmo won a wosuro no jatamuruwa bedi hia na komade won jata unse ne ho ode wofo aduane otohye emoaso no akum won na wose to da bi e konkra di no onene ma jatamuruwa bedi hia na komade won na won wo hwehwe Awurade no adepa biara nyeden emmo won da odofo ede na menka bio ede na menka bio mamfanko Lucas sempa etidu se wotrase mo omontomi awdedi nkunimo Luke chapter 10 verse 19 wasi hwe me mamutumi se buntieti awo ani nyanya nkyere huhumu de no awo huhumu awo mayimbonsam ani nyanya nkyere ni wotamfo na ho de nyina so na bibiara ntumi nyadan anya mo hwe bibiara ntumi nyadan anya ye hwe ni awotiw mu no oso kyan de wo ye hemfa owo wiase je Awurade di wate maye mompaye Yankopon asem nam de abrewe ene de Awurade asem no se wotini ni nkunimdie nyamsro ni no nkunimdie ejina se wotrase ama Awurade dada na wodi nokre na wotrase wodi nyame asem no ye adwuma ono na nkunimdie ye ne dia eno nti woni bi wo asetrem aka na ka kye Awurade ne jayo
na twon free the entry bia ho na abehunu kunimdie bi Nyankopon de wase pie wo Yesu Kristo de mo. Amen. And then me bom paye say won wo asuro wo won wo di akoma pa nyina som wo no won kunimdie be dedi wo ba bi wo bia wo Yesu Kristo de mo. Amen. In social bia wo nam amane bia wo nam Awurade mo mun kunimdie nwie peye ni nuanom asofo de no korɛ ekanyame asɛm no mu di no korɛ no kanyame asɛm a emu dɔ na yɛ no korɛ no kɔso hyɛ wɔn de wɔ Yesu Kristo de ma. Amen. Na bua gyidifo nyinaa ne ani nkunim bibiara ɔde akoma pa so asɛm no ma ho mfa so mmra na brabom bisa we nyina wɔ Yesu Kristo de ma. Amen. Odofo Awurade nhyɛ wo pii so atie ɔsɔfo Yaw Osei Owusu di palace of penny wo kuma santas na din sempe bre wo me no money is 02081775530 02081775530 and 024386586 024386586 Radin Shroud. Amen. Amen.